Abusua, meda obi biara ase sɛ nnɛ nso ɔde ɔdɔ aba bɛbɔ ɔdom na wabɛka me ho wɔ afidi kɛseɛ yi so. Megye di sɛ wo mpɔw mu hyehyɛ yie de ma wo. Na abusua, nnɛ mebisa sɛ dɛn na ɛbɛba na ɔbaatan anaa barima tan ɔbɛbue n'ano aka sɛ wanu ne ho mpo sɛ ɔwooyɛ? Ɛdɛn na ɛbɛba? Dɛn ara na abɔfra bɛyɛ ama n'agya anaa ne na atumi aka saa nnuhu nsɛm wei de ato n'abrabɔ so anaasɛ waka de akyerɛ no? Abusua, ɛnnɛ story a aba abɛka me nsa wɔ afidi kɛseɛ yi so no yɛ nsɛm bebree. Abɔfra bi atu anammɔn bi a ne maame, kyerɛ sɛ, ɔbu n'ani a nisuo. Abusua, yɛnkɔ ɛ, na yɛnkɔ nkɔtie ade ko pɔtee a abɔfra no ayɛ a ne nti maame reka sei, wabue n'ano reka saa nsɛm wei de akyerɛ no. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie mmra seesei ara. Awia mu na monam, ɛdeɛn na asie? Deɛn na pragea driver no wayɔ na ɛbaa no sɛn? Hyɛ aseɛ bɔ yɛn nkɔmmɔ. Na yɛwɔ Sigalai ɛna yɛtu kɔ Abɔfo. Okay. Nti nkwadaa no nso wɔn papa ahwɛ baabi. Nti me ara na mayɛ m'adwene sɛ mɛhwɛ nkwadaa no wɔn yɛ num. The way a wosi bɔ me nkɔmmɔ no, wobɛdeda me, wobɛma mada. Firi sɛ obi na adi wo ba dwirim saa. Nti ɛyɛ aniberɛ na yɛde aba, nyɛ asomdwoeɛ so anaa? Ɛɛ, nti w'ani bere a na me nso mema m'ani abere aboa woɔ. Nti fa me nante yɛnkɔ. Nti nkwadaa no bɛɛ, tam biara na wɔn tware, yɛ, yɛte new site, baabi yɛte no na ɛhɔ yɛ nwura mu. Nti tam biara na wɔn kɔ sukuu. Nti last me wɔ hɔ a na akwadaa yi aba sɛ, ma ɛyi pragea drɔba bi duru hɔ a, yɛduru kwan no so a, na wafa me. Wafa no sɛ sɛ wafa no atra mu. Wafa wɔn atena nkwadaa no nyinaa num no. Ɔma no yɛ sɛn? Mpakyɛ wɔn yɛ five. Wɔn yɛ five. Panyin wɔ sɛn? Panyin wɔ 16. 16 years. Okay, deɛ odi hɔ? 13. Ɔno na ne ho aba asɛm yi. Ɔno na ɔwɔ 12 years. Ah, 13 years. Wo maame, wo mfie no keka ma ne sisi so. Panyin wɔ 16. Deɛ odi n'akyi wɔ sɛn? The 12 years ɛna yɛsɛ menka sɛ 13. Wɔwia 13 mu. Okay, nti wo ba ketewa paa no anya sɛn? 6 years. Na wɔn nso mfie yɛ sɛn? 42. Eti praga driver no deɛ ɔno ɔyɛ adɔyɛ. Oduru ano afa wɔn ani nyinaa de wɔn kɔ sukuu. Toa so ɛ. Nti mo hɔ na ɔde ɔsɛ maa me de ne bɛbɛ fie na waka asɛm bi akyerɛ. Maame sɛ ɛdi asɛm. Wɔsi wɔsi ɔpɛ na me sɛ ee. Pragya driver no wɔmpɛ 16 no ɔpɛ 12 years no. Na me sɛ maame hwɛ me dabere mu na yɛntena ase na yɛnhwɛ Awurade na wo papa wuiɛ no me ho akyere me. Oh. Gye sɛ mekɔyɛ twɔbɛ adwuma na yɛtua me ka a na mede atɔ aduane. Na deɛ abrɛ me na meyɛ aduane no ase no yɛ a wɔato agu na makɔhyɛ hɔ adi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mo mo ho bɛtɔ mo. Na sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ ɔpɛ wo a, na woatumi abɔ mo amanneɛ a, hwɛ na woampene o. Nka biribiara sɛ womfa nkyerɛ no. Ɛha yɛ nwuram, nyɛ sɛ ɛtetɛw ne ɛbɛhow ne ɛbɛbo me a, hwan na ɛbɛgye yɛn? Adɛn, baabi a mote hɔ yɛ wuram? Adɛn nti na mote wuram? Kyerɛ sɛ new site na woka yi anaa? Mpakyɛ, ɛhɔ yɛ new site. Oh, okay. Nti no meka saa kyerɛ no ma otie. Nti ɛduru memfa no bɛyɛ sɛ one week na boy no aba. Akora yi aka n'asɛm nyinaa akyerɛ na mepɛ sɛ mehwɛ ne sukuu. Meba o, akora deɛ he na aka n'asɛm akyerɛ no? Hi, obolo, ɔde a a saa na wasɛ yɛ brɛ mpakyɛw. Akosua, bra bɛgye no kɔ o. Fa no bra. Dabi wode twɛn, papa no bɛgye no de no akɔ. Agya kɔlɛ so kɔ agye no bɔ ɔbo na fa no ma wɔ mo ɛma me. Ɛma me toa nkɔmɔ so. Ɛna me se ɛ o ɛyi wɔsi wɔde ne bɛbɛ fie nti ɔbɛɛ fie no wɔsi ma mepɛ sɛ akora yi mehwɛ akora yi sukuu na daakye bi na ma wale no ɛna me se krakye wode bɛwale ɛba a ahwɛ ne sukuu deɛ ɛna nka fa tɔ aboa yɛn no na fa tena baabi because me me sika na mede akwadaa wei ma wo sɛ hwɛ ne sukuu na ware na ɛbɛduru baabi no akwadaa no bɛkɔ akɔtwi si deɛ ɔpɛ na me me maame no mabɛyɛ ka nsinsɛnmu nti mesrɛ wo ɛbɛyɛ a fa wo sika na me a mɛtumi ahwɛ me ma. Hmm. Saa na wo ka kyerɛ pragya driver no. Ɔne n'adamfo bi na ɛbɛyɛ. Na sɛ ɔmo bɛgye aware o. Asi w'awadeɛ no bia. Ɛwɔ mu ara ne yɛhu aberanteɛ yi da. A ɛna me sɛ me ba yi bisa sɛ yɛsɛ mo sɛ mofa fam na ɔsɛ ɛna sɛ momfa fam saa ɛbɛyɛ yie because mehyɛ ɔmo nkuran. Nti no mewɔ saa bɛyɛ bosome mmiɛnsa akyi na aberanteɛ no aba. Ma, mekɔɔ South Africa o. Ei! Ɛɛ, na mebaa ɛɛ maba. Me maame wɔ hɔ, na mepɛ sɛ mebɛhwɛ akwadaa no asetena mu. Na Wɔde naawɔtwe mmiɛnsa no gyae paga no twi kɔɔ South Africa. Ɛhɔ deɛ. Wɔreba no, sɛ wohu obi a ofiri South Africa reba a, wohu ne dress a wobɛhu. Na ɔhyɛ deɛ a. Maame, wo ba no fa nufoɔ to n'anum. Maame me ba. Ɛnyɛ sɛ abɛse kɔtena ha. Yɛhyɛ ase ano aba. Hɛ sɛ du. Gyae ne m'ani abere wate. Akim me werɛ fi ne din ne n'anim. Metie wo a yɛnkasa. Mese ne dress no ɔde baeɛ deɛ na Ɛma wo gye di sɛ ofiri South Africa na aba. Oh, ne dressing de na ɛfɛ. Na ɔhyɛ soro, ɔhyɛ dɛn coat anaa? Mm, okay, na ɛyɛ anwummere nti no. Me no, me, me, ɛsɛ me mpɛ sɛ boy ne bɛhu sɛ me me m'adwene ɛnni ne so. Eh, na sɛ obi aba, waba wo fie, ɛnyɛ dɛn a sɛ obedi awu na ebisa wo sɛ, ɔba no ɔhyɛ deɛ nti ka ntumi nkyerɛ deɛ na ɔhyɛ. Oh, ɔhyɛ chain kakra. Ɛhyɛ ɛyi boys ntaadeɛ yi. Okay. Shoe hyɛ jeans. Shoe deɛ he a? Shoe yɛ yɛ a eduru yɛ ha yi. Combat. Wɔn frɛ no sɛ Timberland. Sɛ ɔde bi bɛ adwuma na. Oh, wɔn ne deɛ ɛne ne ho ɔfɛ wɔsɛ ɛyi South Africa. Na wɔsɛ bi. Wɔtwa rasta because South Africa fo wɔn twa rasta. Wɔtwa rasta. Okay. Na mbisa nsɛ na wɔn South Africa esi wɔ ɔfɛ. Ɛna waba abɛtena mfuturo mu yɛyɛ adwuma. Ɔse oo ɛhɔ no asomdwoeɛ nyɛ dɛ nni hɔ nti ha ɛna ɛyɛ kama nti waba abɛtena. Mese ah ok. Nti yɛgyina hɔ na ɔse ma mede nneɛma bi bae na nneɛma no ɛdɔɔso na mpɛ sɛ eh, me ba yi me nua mi yɛkɔ na nka wakɔdi nea ɔpɛ na mede deɛ aka ama wɔfoɔ. Ɛna mese ok sɛ waka saa deɛ a mede menim sɛ Woba kwan yi so nti, wo ne ne nua panyin no, wɔn nkɔ, wo ne wɔn nkɔ na monkɔhwɛ nneɛma no, ne ne deɛ fa ma no. Afei de ɔkɔdi. Ɔne ne nua deɛ he na wo ba no no na ne nua bɛ ne ne nua bɛyɛ wo ba. Mm. Agya, me de boys no, ɛnam sɛ hɔ yɛ nwuram nti mempɛ sɛ kyerɛ ɛ because mate wɔ story bebree. Mm. Nti mempɛ sɛ kyerɛ nko ne obi abɛtaataa nti meyɛ a mese me ba. Wo ba a mese me ba, me ba saa ɛna me Nti frɛ no. ofiri South Africa aba nti wɔne ne nua no nkɔ. Ɔse ɔne mmra, ɔmmra ɔde nneɛma bi aba, ɔmmra na nka ɔmmra mmɛyi bi Okay. na ɔmfa deɛ aka no ma n'awofoɔ. Okay. Ɛna mese neɛ ɛte saa deɛ a, adɛn nti na woba woamfa nneɛma no amma? Ɛna ɔse o ɛdɔɔso nti wɔntumi nsoa ne nyinaa ngu pragea Na mu. woammisa no sɛ nneɛma bɛn? Ee. Enti wei na mese no Ee, ɛte sɛ saa sɛ. deɛ a because me m'adwene nni boy no so sɛ mepɛ no hwee o enti. Ee, na bere a ɔbaa hɔnom no, sɛ na wo sɛ ɛyɛ anwummere, meboa? Mpakyɛ. Ehe, nti anwummere obi bɛfa wo babaa, barima a ɔno waka sɛ ɔrebɛsi no asiwa ahwɛ no ma no akɔ sukuu no, owie a wayɛ ne ho adeɛ, na wakɔ naawɔtwe mmiɛnsa akyi akɔ ba abɛsen aba ayi baabi ayi mpaboa wɔ ayi wɔte sɛ Borough Market, waba ahomakye abɛyi Timberland yi bi. Ɛde aba anwummerɛ sɛ ɔfiri South Africa aba, na ɔde nneɛma aba. Woammisa no sɛ ɛyɛ nneɛma bɛn, ntaadeɛ anaa dɛn? Oh, deɛ ama adwene ne sɛ sɛ ɔreba no, nyɛ ɔno nko ara na ɛbaeɛ. Kyade de. Ɔne na, ne na, Sɛ mbɛbɔ nkoraa no. n'adamfo na ɛbaeɛ. Nti ɛno nti na ama manyɛ dɛn, mammisa no saa question no. Na mese neɛ ɛte saa deɛ a, wo ne wo nua panyin no, monkɔ na monkɔhwɛ nneɛma korɔ. Because na onua panyin no ɛbɛwie school no no ɔpɛ wɔ n'ani gye phone ho paa wobɛyɛ no akɔ baabi wɔsi maa me ne me me ne wɔn kosua adeɛ nti me nso me phone korɔmfo. Na the phone na yɛde sua adeɛ yɛn yɛ pɛ nso ɛwom sɛ ɛnɛ nkwadaa no hia phones deɛ nanso phone nko ara na yɛde sua adeɛ. Nti me me deɛ na obi gyeɛ na me ntɔ obi nti ɛno nso ara na na wɔn de sua nti na afei wɔkɔ abɔntene kosua adeɛ nti wɔkaa saa no na me sɛ ah na South Africa deɛ phone no bi bɛba mu. Ɛna ɔse maa wo dɛ meɛ nkɔ na sɛ phone no bi ba mu deɛ a ɛneɛ na wo deɛ wo san akɔtɔ no ɛmmɔ ka nkɔtɔ ɛna agya mo faa no saa na ɔkɔɛ nti ɔse ɔmo kɔduru hɔ no ɛna ɔkaa sɛ ee nsukɔm de mo deɛ a wo nua bɛɛma yi mentumi nhu sɛ ɔmo ka sɛ nsukɔm de mo ɔmo duru hɔ no ɔse ɔka kyerɛ no sɛ ma wo nua nkɔtɔ nsuo mmerɛ me na ɔmo aduru fie ɔmo aduru fie mede menim hɔ ɛɛ wonim baabi a bɛma no teɛ. Aha, na mennim baabi a abarimaa no te. Nti akyire gye yɛ na nkɔɔhwɛ baabi a ɔte. Nti ɛwɔ Memfa no sɛ ɛhɔ wɔ nwura mu kakra, ɛhɔ wɔ nwura mu, ɛhɔ nso yɛ new site. Nti ɔse ɔsomaa no no, ɛna ɔkaa no too veranda no mu. Ɔkaa hwan too veranda mu? Wei. Ɔse ɔduruu hɔ no na ɔsomaa ɔne n'adamfo no sɛ montɔ nsuo mmrɛ me. Nti wɔn ntɔ nsuo mmrɛ no na ɔse ɔkaa no too veranda mu na agya ɔne no ɛyɛɛ Ah! Enti ɔbaeɛ no, na mese, Ah, na nneɛma bɛn nko ara na moakyɛ sei? Na ɔse, Oh, ma. Wɔn dii bɛyɛ sɛn? Wɔn kɔeɛ, wɔn dii bɛyɛ sɛn? Memfa no sɛ wɔn kɔɔ bɛyɛ six, 6:30. Ɛbɔɔ seven na wɔn mae. Wɔn nso ɛbɔ seven a, ɛsɛ sɛ wɔn, obiara wura dan mu na woyere wo ho sua w'adeɛ. Mennim saa, na mekyerɛ sɛ, ɛbɔɔ bɛyɛ seven na wɔn maeɛ no, woammɔ nkɔntene ankɔhwɛ? Mese, mede ammirika. Mede amirika ma papa bi koraa no, papa bi te site hɔ na ɔse, maame na he na worekɔ yi? Na mese me mma nkora yi, me obi abɛfa wɔn sɛ ɔkɔma wɔn nneɛma, me so koraa mistake a meyɛɛ mammisa wɔn o, mama no de ne kɔ. Ɛna ɔse, ei na maame adeɛ bɛn na woayɛ yi? Mede mɛkɔ bɛyɛ wo papapapapa. Ɛdeɛn na woayɛ yi na se wokɔ na se yɛkɔkum wɔn a, yɛkɔku no a? Na woreka ho asɛm sɛn? Ɛna ɔse, Bɛsen me nkɔ na me ne no nyinaa yɛkɔduru. Yɛkɔduru hɔ na boy no se, Oh ma, nka mede wɔn rebɔ o, na nneɛma no dɔɔso nti na yɛakyɛ no. Ɛna nse bɛsen nti ɛhɔ ara na mese bɛsen na monkɔ fie na wɔkɔɔ fie ɛna wɔkɔkɔtena ase. Akwadaa no anka ankyerɛ me sɛ bi ama a. Ɔba yi, Ae. wanka? Wanka. Da no anadwo no wanka? Wanka. Ɛbɛyɛ sɛ ɛkɔ bɛyɛ 3 months wanka. Mebisa no sɛ, ah, Adɛn na mo kyɛɛ? Ɔse oh maa biribiaa nnim, biribiaa nnim. Na me se okay. Nti ah me wɔ hɔ saa me nso me nim sɛdeɛ wɔn si teɛ. Na afei ne life bi ɔpɛ sɛ me na me yi wɔn ti. Nti me yi ne ti ɔse daabi me mmerɛ nyi me ti sesei deɛ me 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 wɔ ayi o. Na me se ei. Ɔwɔ deɛn? Wanyini. Na me se ei wanyini 13 years wanyini me nya wo life ma me. Ɛneɛ maame wo boa na me yɛ gyaa me life ma no ma gyaa wo life ama wo ɛmma so yɛ gyee ma awareɛ nti wo so yɛ bɛgye wo awareɛ nti me yɛ a na me teatea wɔn sɛ nti eduru baabi no na akora yi ho dane. Wo nsa na ade akata w'ano no nti ama wo kasa no asan aka kɔ. Daa meka sɛ yɛ ha. Maame, me, me, mempɛ sɛ me, mesane, me, me, mempɛ sɛ mede gya bɛba wo so. Mepɛ sɛ me ne wo kɔ no bɔkɔɔ. Nti wo deɛ, bɔ w'amanneɛ no bɔkɔɔ because obi ɛna adi wo ba bɔne. Ɛna yɛsisi mu nti, ɛna mopɛ sɛ yɛka bi ma wo. Nti sɛ woyɛ sɛ wode wo ho sie, wode wo ho sie, wobaeɛ me TV so na meteɛ. Nti deɛ woka no, si no pi na kama no nsi na afei mmisa wo ba no deɛ wɔ hɔ. Nti Afei ɛduru bɛyɛ 3 months no na ne ho ahyɛ aseɛ na ɔfefefefe na mese sista adɛn? Ɔse ma biribiara nni hɔ na mese biribiara nni hɔ ɛneɛ monkɔ sukuu. Ɛhɔ ara na wɔn baeɛ, wɔn baeɛ na wɔne ne nua panyin no ɔka kyerɛ ne sɛ Sei na asi o, na mepɛ sɛ menom aduro wu. Ɛna mese ɛna. Hwan na ɛsɛ ɔbɛnom aduro awu? Ɛda no a yɛfaa no no wanom aduro anwu. Mhm. Nti ɔpɛ sɛ ɔnom aduro wu nti sɛ ɔte sɛ me mete sɛ wawu a, me ɔka nea asie akyerɛ onua panyini no. Nti sɛ ɔte sɛ wawu a, na yɛ saa kwan no so nti na wawu. Ɛhɔ ara na onua panyin, na meredɔ mpo, na ɔbɛn no ɔse, Mama, mesrɛ wo, yɛnim sɛdeɛ wo si teɛ. Akora yi se, sɛ wote sɛ wɔnyem a, wobɛku no. Ɛno nti, yɛmpɛ sɛ wobɛku no. Nti wo deɛ mesrɛ wo, seesei mama ɔnyem. Na mese, Ɔhene, mekum nipa? Adɛn nti na wɔnyem na wommɔ me amanneɛ sɛ bi a mama menyem, na wonka nkyerɛ me sɛ mama sei na menhu kwan a mɛfa so a me mehu nea mɛyɛ, na wobɛka akyerɛ me sɛ memmɛku no, mekum nipa? Ɔse mama ɔse wobɛbo no. Eti eh, ɔbrɛ wo deɛ mmra anim kakra bere no nti because ɔpɛ sɛ me ne wo ba no ara nso ɛkasa na waa nso no woatwa matorɔ bi na makyerɛ wo deɛ nti a woatwa matorɔ no. Mate. Mhm. Mate. Ɛdeɛn na asie? Nyinsɛn no, ɛɛ, afei ɔkyerɛɛ onipa ko a ɔne no nyem. Nti hɔ na. Ɛbaeɛ a yɛgye no kɔe, ɔno ne saa akwadaa no? Mpakyɛ. Oh, okay. Nti hɔ na mefrɛɛ no, na mese mmɔ biribiara nha no, wɔde nipa na ɛba fie. Nipa a wɔde no ba fie no nti, sɛ m'adwuma bɔ me koraa no a, mɛgye akwadaa no, na m'adwuma abɔ me. Na mayɛ adwumaden na mede ahwɛ wɔn. Enti mo a ɔmma biribiara nha no, ɔnwo mfa ma me, mɛgye akwadaa no. Na ɔnkyerɛ me nipa korɔ no Onyankopɔn anim ne nokorɛ ne ɔtenaa ase kyerɛɛ me, na mekɔɔ bɔe no hɔ. Kɔɛ ankɔto no, ne yɛkɔɔ ne papa hɔ. Ɛnna Nyame ne nokorɛ anim ni. Ne maame ne ne papa no deɛ wɔgye yɛ fɛ so, na ne maame no, ɔdi m'atɛm papa. Adɛn na ɔdi w'atɛm? Wo ma ahia mo na wonni bie na wonhwɛ so wopɛ mmoa. Ɛdeɛn na yɛnyɛ wo? Maame, deɛn na yɛnyɛ wo? Wopɛ mmoa firi hwan hɔ? Na ah, ɛnna wɔn baa saa, wonni bi. Maame no ɔpɛ mmoa, ɛno nti na waba. Ei! Mepɛ mmoa, nkwadaa nnum no, wo na wohwɛ wɔn ma me. Enti deɛn na asie? Enti deɛ akɔsie ne sɛ, seesei boy no, ɔnyɛ n'adwene sɛ ɛɛ ɔbɛhwɛ, ɔnyem yɛ no na ɔbrɛ me 30 cedis a month. 30 cedis a month? Mpakyɛ, nti na. Ɛsɛ da bia one. Na me meyɛ adwuma nti no, mekaa sɛ yɛmfa no saa. Adɛn na wokaa sɛ yɛmfa no saa? Nti megyee no saa de hwɛɛ no. Na me meyɛ adwuma de support because boy no mekɔhu wɔn no boy no bɛka kyerɛ me sɛ maame yɛnyi nyinsɛn no nto mu ɛna me sɛ hwɛ nimdeɛ teacher ni bɛtumi de ama akwadaa wei but ɛba teacher ni ntumi mfa ma no nti sɛ akwadaa wei nyem a ɔde bɛkɔ sukuu kɔsi sɛ ɔbɛwɔ mɛgye akwadaa no nti me menye wo kaprɛ nka mogya ɛdi bem ɛnwu Eti nti Me mepɛ sɛ mehu sɛ wa wakye sɛ baby no koraa deɛ ɔba no wanya sɛn ne ba no anya sɛn. Sɛ ɔkɔ nine months. Nine months nti ɔwoyɛ no nyinaa still a 30 cedis a month na. Ɔwoyɛ no ɛna agya mede toto nkurɔfoɔ ani na ɔbrɛ no 50 cedis a month nti afei de mewɔ hɔ ara South Africa burger. Afei de 50 cedis na ɔbɛka kyerɛ no sɛ maa adwuma nyɛ nti 50 cedis no deɛ mentumi ntua bio. Dɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ bɔ? Nsei no, deɛ ɛteɛ ne sɛ mewɔ hɔ a na akwadaa yi de no kɔɔ court. Mewɔ police station na yɛfrɛ me. Eh, mewɔ fie na yɛfrɛ me sɛ memmra police station. Dɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ mmoa wo? Sisi Baabi deɛ a mepɛ moakɔ sɛ deɛ, ah, okay, mempɛ mate, teɛ. mate. Deɛ mepɛ sɛ moyɛ boaboa ne sɛ mobɛhyɛ bɔe no amena hwɛ akwadaa yi ama me. Because ɛno ɛnna ne 3 days kora papa no atwa me ntoro bi. Papa no frɛ ne ba no baa hɔ bɛka kyerɛ me sɛ ɔno no yare. Wɔse n'adwuma asɛe nti ɔde akɔ akɔsi ɛyi yɛfrɛ no sɛe fitam. Ɛnora so me papa frɛ me ɔka kyerɛ me sɛ ne ba no yare serious. Woyɛ evangelist anaa wo preachi? Because ɔmo a ɔmo preachi na ɔmo taa de ɔmo nsa kata ɔmo no wayɛ ama no aka ne hɔ. Wo preachi? Okay. Nyame nsa wɔ wo so. Okay, deɛ ɛteɛ ne sɛ sɛ ɛ ɛ ma wo five mo tumi se five tumi kasa dɛ sɛ ɛnenam mu tumi yɛ ala me me katakata. Wa wo five na watu se five wo baako bi a wotu baako. Bi a metu me se. Adɛn ntia? Me ntumi nwu. Nti me se me kunu anwu koraa nka me nwu bio. Ɔsɛ ɛwɔ hɔ bebree wahu bi pɛn. Me wo a me ba da me srɛ mu metu me se. Nti metu fae nti ɛsɛ. Nti ba sɛ wobɛwu biam aka ho na ebi anya aha fa no sɛ wo deɛ ka wo wo tɛn a wo baako bia wobɛtu baako wate ho mpanyin sɛ mpɛn. Obi wɔ hɔ nso ɔyɛ ɔnyem a wɔbɔ dam ɔwɔ a n'ate kɔ ɛyɛ nneɛma bebree. Nyinsɛn. Nti ɛno ti na ma ɔdo nsa kata wa no ɔmo fi sɛ bia ɔyɛ evangelist. Oh dabi. Meba. Abusua maame ne akwadaa no ni nkɔmɔ na bibi nti sɛdeɛ maka no ne mfie no nti ne daakye nti ɛne ɛwɔ ha yɛbɔ ho ban. Yɛkata n'anim kakra na eh, me deɛ mefrɛ no Adwoa nɛ, ae, na mabisa no what happened exactly. Adwoa, ɛte sɛ? Kyerɛ Nyankopɔn adom. Ma wo ne so o. Wokɔ a wo so na menni hɔ nti ma ne so paa. Wo ho te sɛ? Nyankopɔn adom. Yo. Ɛ ɛdɛn na asi? Deɛ wo maame aka no matie but mepɛ wo ara wo deɛ nso atie. Patrol yɛtse agogo no a, boy bi a na yɛkɔ skuul yɛ a ohu yɛn a na ɔafa yɛn, yɛfrɛ no Prosper. Yɛfrɛ no sɛn? Prosper. Ntsi ohu yɛn a na ɔde yɛn aba abesi fie. Ntsi na ɔafa yɛn bɛyɛ 2 weeks na ɔka kyerɛɛ ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ me na ɔpɛ sɛ nka yɛkohu me maame. Na mese yoo na me me deɛ mekɔ skuul mentumi nka sɛ mepɛ no na me maame na ɛhwɛ me, me papa nso awu. Nti mekaa wei nyinaa kyerɛ no, bɛyɛ 3 weeks akyi na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ na ɔbɛka kyerɛ maame sɛ na ɔde nneɛma bi aba, me maame ma yɛnkɔ na yɛnkɔgye. Nti me ne no. Before sɛ ɔkaa sɛ ɔpɛ wo no, na wo ne no kasa? Na wotaa hu no? Na wo ne no di nkɔmmɔ a, nkɔmmɔ bɛn na na wo ne di, wo ne no di ansa na ɔkɔ South Africa aba no? Ɔnso yɛhu no deɛ a, ɛyɛ a na me ne no nni nkɔmmɔ firi sɛ na mempene so sɛ me ne no bɛdi nkɔmmɔ akɔ akyiri. But ne pragea no deɛ mopɛ ne foro. Wompene so but wobɛforo pragea no free abɛsi fie. Hmm? Na nsu ɛ ɛ nam a yɛkyi sɛ sɛ yɛsi nsuo yɛkyi ɛnwe mu nam wɔ sɛ dɛn? Ɛwa. Ɔhema. Hmm? Ewiase. So obi ka sɛ ehia wa report no ma apolisifo. Yo. Saa na wokyerɛ mu deɛ but ɛduru ne ka berɛ a yɛbɛka kɔ hɔ. Metie o. Nti mekaa m'asɛm nyinaa kyerɛɛ no wieɛ sɛ me maame na ɛhwɛ me, mentumi nka sɛ merepene so ama no. Nti bɛyɛ tree weeks akyi ne yɛnhu no bio. Nti ankyɛ maa mbisaa no sɛ ei nti yɛ a monam fam na ɛkɔ no adeɛ a yɛ a ɔfa mo no ɛne sɛ seesei maa yɛnhu no bio na maame se yɛ a yɛnam fam nkɔ yɛ baabi. Obiara frɛ yɛ a me yɛnkɔ. Nti Bɛyɛ yɛte hɔ anwummerɛ bɛyɛ anwummerɛ nan mu hɔnom na ɔbaeɛ. Bɛyɛ nine wo maame si six adɛn na wo si six akwadaa no nti na mesɛ ma mentie akwadaa no bɛyɛ nine bɛyɛ nine yɛnkɔ. Ɛna ɔbaeɛ ɔbaeɛ na ɔbɛka kyerɛ me sɛ ee mepɛ sɛ mɛ ɔne maame na ɛkasaeɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔde nneɛma bi firi South Africa aba na me maame ma yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔgye ti. Me maame kaa sɛ, me ɛɛ meka kyerɛɛ me nua wie na me ne me nua no kɔhyɛɛ ɛdan akyi na me nua no kaa sɛ, sista, maka bi a, yɛnkɔ no yɛbɛkɔ na fon wom. Na me so okay. Nti ɔne maame kasa wie na me maame kaa sɛ ɔdeɛ yɛnkɔ no yɛnkɔ nkɔhwɛ. Nti me ne me bla kɔɛ, aka kakra me yɛduru ne fie hɔ, ase yɛduru ne fie. Yɛduru ne fie hɔnom na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ɛ, ɔka kyerɛɛ me bra sɛ me bra ngye no, ebia ɔntɔ nsuo wɔ ɛɛm kurom hɔ mmrɛ no. Na hwan na na ɛnom nsuo? Na obi apae sɛ sukɔm de no. Daabi, ɔse ɔntɔ nsuo mmrɛ wɔn. Ɔno ammu. Ɔhyɛ. Nti me bra gyee sika na ɔkɔɛ na ɔse ɔkɔtɔ nsuo no aba. Nti ɔkɔ akɔtɔ nsuo no aba na obiee gate no sɛ menwura mu. Nna mese ah. Gate bɛn a? Ne dan gate sɛ menwura mu. Hɔ yɛ nwura mu. Nti Me se wo na di kan fi sɛ ha sei me nim ha sei. Bɛma no faa wɔ wura no mu anaa ɔfaa wɔ dɛm? Ɔkyerɛ veranda mu. Veranda mu. Okay, uh, stylish, menim sɛ mfoni no a uh, uh, wɔnom de baeɛ no ayɛ ready a fa to so bi na yɛnhwɛ baabi a bɛrima no ɛfaa no no. Menim sɛ kɛdi de atom deɛ a na yɛnhwɛ fi sɛ Me deɛ deɛ me me teeɛ ne sɛ yɛse ɔfaa wo ewura no mu nyɛ dɛm. Nti mo deɛ he na ɛyɛ nokorɛ? Ɔsɛ ɔhɔ yɛ new site nti na meka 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 sɛ ɛhɔ yɛ nwura mu. Dabi new site deɛ new site biara yɛ new site but mepɛ sɛ mehu sɛ tie deɛ nti ma mebisa ne sɛ sɛ ɔfaa wo wura mu a ho asɛm ka wɔ hɔ ɔde wo kɔɔ ne dan mu nso a ho asɛm ka wɔ hɔ. Nti he pɔtee na Ɛso esiiɛ? nwuram hɔ no na ɔfaa me. Kanda sɛ, Me a mempɛ ntoro o, mepɛ nokorɛ. Firi sɛ asɛm no, ne nokorɛ ne ne pomasiberɛ nti na ɛwɔ ha. Wote deɛ mekyerɛ no ase? Nti sɛ ebia fɛdie nti na woka no saa a, fa fɛdie to nkyɛn, deɛ ɛbɛsie no asi awie. Nti wobɔ wo maame amaneɛ sɛ ɔfaa wuram? Patrɔ, manka ankyerɛ me. Ɔse? Manka ankyerɛ me maame. Woanka? Bɛsi nnɛ nyinaa wo maame ɔnim? Mpakyɛw asɛ mede no kɔe ɛɛm Abuakwa police station a meka kyerɛ maame sɛ maa nwuram na ɔfaa. Nti adɛn na maame wo twa atorɔ sɛ ɔfaa wo ba no wɔ veranda so? Eii me me ne no kɔhwɛɛ fie no na me se ɛhefa ɛna ɔne wo daeɛ ɛna ɔse ɛha nti ɛhɔ so no ɛyɛ veranda nti na me deɛ me mahu ɛna me meka. Mfoni no wɛn? Moamfa anto so anaa? Hannah, sɛ ni hɔ deɛ a yɛnkɔ yɛn anim ɛ. Because na mepɛ sɛ yɛn nyinaa yɛhwɛ na yɛgyaagye. Ewura mu na ɔfaa wo no makes the case a very criminal case. Ɔfaa wo wura mu deɛ a ɛyɛ different ɛna ɔfaa wɔ ne dan mu deɛ a still ne nyinaa yɛ rape case deɛ but sɛ ɔfaa wo dan mu a ɛyɛ different ɔfaa wo wura mu a ɛyɛ different nti the last question a mebisa which is which ɔfaa wura mu anaa ɔfaa wo dan mu? Kyerɛ wura. Nti wura mu no ɔyɛ dɛn ɔde wo too fam ɔyɛ dɛn? Production mo nka hwee stylish. Yɛnkɔ. Mpakyɛw omiaa me nsa wie asɛ na. ɔtɛne me sɛ nka ɔde ne nan hyɛɛ me me nan akyi sei no. Nti me metɔɔ fam na omiaa me na mepia ne sei nti omiaa me nsa wei sei nti na mepagya kɔ soro a na ɛyɛ me ya. Nti ɔde ne nan kiri mu hwee fam ewura ne mu. Na sɛ biribi ansa hɔ, fam hɔ flat saa na ɔne wo daeɛ. Na wohyɛ dɛn? Ɔkyerɛ na mehyɛ under na straight dress. Wohyɛ underwear ɛne straight dress. Ɛfiri baabi a mo mo wɔ no ne baabi a wo nua no kɔtɔ nsuo no, ne kwan no te sɛn? Ɔkyerɛ obi wɔ mu. Bi wɔ mu a obɛdi bɛyɛ minute dodoɔ sɛn ansa na waba? Kyerɛ maa menkyɛkee. Okay, nti okiri mu mepɛ sɛ mehwɛ deɛ esiiɛ. Okiri mu hweeɛ no a ɔde wo too fam hɔ no, dɛn bio na ɔyɛɛ? Na ɔyɛ dɛn? Ɛna ɔworɔɔ me nti na meyɛ sei, nti me nsa wei no a ɔyɛeɛ no, ɔmiaeɛ no, nti na ɛyɛ me ya nti meteateam, hɔnom yɛ new site nti obiara amfii me. Na woteam sɛn? Obi ngye me o, obi ngye me o, but obiara amfii me. Obiara amma. Na ɔno bɛrima no nso na ɔhyɛ dɛn? Ɔhyɛ na ɔhyɛ short nika bi sa. Ɔhyɛ dɛn? Na ɔhyɛ short nika. Ah, ofiri South Africa baeɛ a wo maame so ɔhyɛ up and down ne kambu kakraka no nti wɔnya aboterɛ worɔ kambu no anaa kambu no hyɛ no ɔde bɛbutu so ɛne ɔdae na kambu no ɛkɔ mu odu nti kambu no hyɛ no no ɔne ɔdae anaa kambu no nyina hyɛ no. Nti ɔyɛ saa deɛ, ɛdi asɛm na ɔka kyerɛ wo, na wo nso woteatea mu no, deɛ na ɔbɛrima no kae? Ɔde ne nsa saa kataa ma no. Ɔde ne nsa kataa w'ano. Ewura mu ɔne wo daa mprɛ dodoɔ sɛn? Tumi baako. Hey! Adwoa, ka nokorɛ. Ɔne wo daa mprɛ dodoɔ sɛn? Tɔ baako. Na ɛdɛn na akɔka mmienu? Mepɛ nokorɛ no matumi ahu deɛ meyɛ aboa wo. Ɔne wo daa mprɛ dodoɔ sɛn? Kyɛ baako. Baako. Okay. Ɔne wo wieeɛ no, ɛdii how many minutes ansa wo nua no reba? Nso ɔwieeɛ no a me nua no teaam refrɛ me no, ɛna ɔyɛɛ fast ɛna ɔpagyaa me sii hɔnom na ɔhyɛɛ ne jeans no ɛna ɔhyɛ da kɔgyinaa ɛkwantia bi sɛdeɛ ɔrenante Na wafa bɛrima pɛn? Sorry. Na wonyɛ virgin. Sure de. For first time afa bɛrima na wo saa time a bɛrima no ne wo ɔne wo nya saa nkitahodie no wanya mfie sɛn? Sure na me wɔ 12. 12 years. Ɛna ansa na ebesi no afa bɛrima pɛn. Bɛrima bɛn a ɔyɛ school ni anaa ɔno nso na ɔyɛ pragea driver? Ɔno yɛ pragea driver. Ɔno nso yɛ pragea driver. Agye ta. Ti mɛnka wo hia asɛm o. Wahu baabi a mekyerɛ wo sɛ adeɛ no firi ba no. Hmm. Ɔno nso yɛ pragea driver. Ɛbaa ne sɛn na ɔno nso wo ne no kɔkɔ tenae? Ɔfaa wo. Ɔkyerɛ um, um, asɛ 31st night a ne yɛba abɛsi First January mu a yɛakɔbɔ mpaeɛ no. Emu na asɛ wɔ asɔre dɛm na ɔfrɛɛ me. Okay. Nti ɔfrɛɛ me na mekɔe na ɔkaa sɛ ee mehu wakye o na wahu saa um, boy bi na yɛne no te. Asɛ Okay, Tobo, abusua bra Facebook, um, Nhyira 104.5, YouTube no, ɛyɛ Nhyira TV, tutu, mempɛ sɛ mede ma no bɛkyerɛ wo biribiara, wo deɛ bra, na yɛn nyinaa yɛnyɛ analysis wɔ video no ho. Ɛɛ, wo deɛ bra Facebook, bra Facebook sisi a, bra Facebook sisi a, ne ɛka abaatan asɛm, abaatan nsɔre o, abaatan nsɔre o, nkwadaa bɔne adɔɔso o, ɛnyɛ asɛm ketewa. Bra Facebook, Nhyira 104.5, YouTube yɛ Nhyira TV. Na fa wo TV no to Adom TV, bɛhwɛ adeɛ bi sɛsɛɛ. Uh, maame, ae. Kyerɛ baabi a ɔne me daeɛ. Enti fie wei yɛ fie bɛn ni? Fie bɛn na camera no wura mu no? Ɛhwɛ ɛhɔ nom. Bɛrima no fie no no. Enti na monya nnuru fie hɔ. Ewura no ɔne wo daa wɔ mu no yɛ. Sɔ kɔna ha si no hɔ. Nkyɛn mu hɔ. Ɛhwɛ. Na aha nso koraa deɛ maame. Sɔre fa adeɛ no ɛbɔ w'akyi no sɔre na menyɛ m'adwuma kaw kaw kaw. Daabi daabi wo deɛ bɛtena ne sei tena ha sei na akwadaa no gyae su a na ɔde no aba. Pakyɛw. Ɔmo ma sɛ. Eti ayi ɛfɛn sɛ ah adeɛ adeɛ san so ɛhɔ nipa bi ani hɔ bɛrima no ɔne hwan ne hwan na ɛte. So ɛhɔnom deɛ mi ɔno nko ara na ɛte hɔ no. Dede na ɔyɛ no, ɛbɛba wɔ microphone mu. Bra, bra. Bra, wo de bra, sɔre. Gye wei kita. Na me, me, baabi aduru no, anibere aba. Na me, me mmisa abaayɛ yi asɛm bi. Enti, ewura wei mu no, ɔne wo daeɛ. Okay. Na medi nkɔmmɔ bi ansa na yɛreba wei so. Eti wo sɛ 31st, Pragea driver first one ne frɛ wo na ɔse wate dɛn? Mɛsan aba video no so. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ ɛɛ menim boy ɛɛ asɛ na ɔno nso twi moto asɛ ɔmo yi cement wɔ yɛ yɛ kwan no so mhm. ti yɛ a na ɔhu yɛ a na wafrɛ yɛ ee mo ho te sɛ ne aka sɛ ɛho yɛ nti ɛɛm first one ne deɛ no deɛ asɛ paaki so ɛna ɔne me dae. Paaki so na ɛno nso abɔ bɛyɛ sɛn? Ɔhwɛ anwummerɛ bɛyɛ 9 rekɔbɔ God have asɛ mercy upon 9 us. 10 mu hɔ. Saa berɛ yɛ a na wo maame wɔ hɔ yi? So na maame wɔ asɔre dɛm? Ɔwɔ asɔre dɛm. Nti wo dresse kɔ 31st na wo saa nine na woyɛ dɛn? Bia na woto nnwom meboa. Me nso na me butu altar bi so ho ɛrebɔ mpaeɛ sɛ na nti nine na wo nso wowɔ yi? Na mo wɔ park no so? Mpakyɛ wɔ no mɛtumi aba mu? Dabi mmɛm. Me ne akwadaa no na ɛkasa. Nti Ɛno nso incident no sii sɛn? Ɛyɛɛ dɛn? Dɛn na ɔne wo kae a otumi nyaa ho kwan ne wo dae? Ɔno nso saa ɛm ɔclean me bɔ hɔnom na ɔne me dae. Na wo deɛ obiara cream bɔ hɔ. Ɛɛ mede insecticide spray bi bɛfa w'ani ase ama wɔ cream bɔ hɔ sɛ sɛ wowɔ asɔre dɛm na wafrɛ wo. You know the mission. Wo ne mission na anka anadwo 9 wompie mfiri asɔre dɛm sɛ wokɔhyia no. So dabi o ɛno na yɛne no ane ɛɛm asɛ bɛyɛ 7 yɛ a na ɔde motor abɛsi yɛn anim ɔne yɛne no redi nkɔmmɔ ne yɛresere. Ne nyinaa wo maame hwɛ na wo baa no Ɔkyerɛ adamfo dabi ne na bɛrima. ma na maame ni hɔ no. Yɛ a na ɔwɔ he? Ɔkyerɛ ɔyɛ a na ɔwɔ fie. Asɛ yɛ fie no anim nwura kakra wɔ hɔ nom nti yɛ a na Ɔde moto besi hɔ a na wafrɛ yɛn na me ne me nua no yɛakɔgyina hɔ na yɛne no redi nkɔmmɔ na ɔresere na waka sɛ ɔrekɔ na yɛaka sɛ yiw. Enti moduu park no so, ɔno nso deɛn na ɔka kyerɛɛ wo? Ɛhɔ nso yɛ wuram saa. Na sɛ yɛfa wo nwura mu mmienu. Moduu park no so, deɛn na ɔno nso kaeɛ? Adwoa kasa me ho. Moduu hɔ ɔkaa dɛn? Owura fi. M'adwene no nyɛ adwuma. Mo moduu park no so hɔ no, first one no, ɔkaa deɛn? Deɛ asɛm na ɔka kyerɛɛ wo? 31st no, ɔkaa deɛ asɛm? Ɔno nso kaa sɛ ɔpɛ wo? But ɔno deɛ, na wadi kan aka sɛ ɔpɛ me. Ama woagye ato mu. Ama woagye ato mu. Hmm? Hmm. Nti moduu park no so na ɔkaa sɛn? God have mercy upon us. No, mepɛ sɛ mepɛ sɛ mehu sɛ ɛyɛ ɛyɛ ɔno na break you virginity a there are some qualities bi wɔ ha hwɛ nkwadaa no asɛm no ba se ya me deɛ ana ɛyɛ m'ani bere sɛm kyɛn me kunu aba me kunu mmaa na me ne me kunu so late ha ekura sɛ asɛm yi wokɔ agye wo nsɛm ɛnyɛ wo nsɛm ha agye wo nsɛm kyɛ sɛ nkwadaa no nyinaa wo Nkwadaa 12, 13 foɔ no nyinaa ɛbɛ tuatua wɔn nyinaa pa ɛsaa ɛnso yɛ ntumi nhu ano poma siberɛ ɛnna akwadaa bi wɔ 14 years wayɛ family planning adɛn nti nti ɔka sɛn adwoa Kasa me ho ne yɛnkɔ ɛ. Ɔka dɛn? Mpɛ sɛ mu sɛ ɔno nso fɔɔse wo anaa? Anaa ɛno deɛ woa wofiri pam na ano ne yɛɛ saa? Ɛno na memfa. Ɔsɛ? Ɛno na memfa bɛrima da. Na womfa bɛrima da. Nti ɔno nso ɔyɛ ana ɔno nso kiri mu hwe paaki no so. Sɛ na meka yi, ɛn wɔse ne pɛ ama wapene. Okay, na paaki no so yɛ available. Ɛdeɛ ne sɛ bɛrima no yɛahwehwɛ no ara ɔhyɛɛ bɔ sɛ nnɛ wɔbɛba nso deɛ aduro no wasan ahyɛ bɔ sɛ adwoada na ɔbɛba deɛ na wopɛ sɛ ɔka kyerɛ no Tɔ me. Kasa kɛse o. Ɛsɛ meka kyerɛ no sɛ. Dabi tu nkrama no. Kasa wo kasa ɔbɛte. Nti deɛ ɔpɛ sɛ ɔka no ka kyerɛ no. Wobɔ ne din sɛ? Prosper. Ɔyɛ deɛ ni. Ɔyɛ frafra ni. Ɔso yɛ deɛ ni. Poor man. Poor man Yɛnkɔ pikin. yɛnkɔ. Hey! To nkra no. Prosper meka kyerɛ sɛ. Ɛɛm bra bɛhwɛ wo ba no a na mentumi nkɔ me sukuu. Okay. Um, Masolo si mi misa wo sɛ ɔma wo mmarima na ɔmo no yɛ saa no first one ɔma wo sika na ɔma wo sika. Ɔhwɛ no mefrɛ me ɔfa ka kyerɛ no nti na yɛkɔ akɔ akɔkye no. Na mo kɔkye no ɔno nso wo ne no yɛ mpɛn baako pɛ. Prosper wo ne no ada mprɛ dodoɔ sɛn? Hmm? Mmiɛnsa. Mmiɛnsa. Ɛsɛ paaki no so akyi no koraa wosan mo san kɔ fie. Ɛɛ ewura no mu akyi no wosan kɔ no wɔ fie. God have mercy upon us. All right. Aja Gilbert, me me ma wa ha o. Hello. Okay. Hello. Eric, yɛnkɔ. Hello. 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 Wɔkasa anaa? Hello. Kedi hwɛ na ma yɛnte ne nka na mehu nea ɔreka. Um, well, I don't know. Evangelist. Ma me 2 minutes pɛ na menyɛ fast ne adeɛ na. Naima, Nyame nhyira wo. Mɛdafo ma me san so ɛna wase sɛ wogye berɛ ne ɛkɔkɔhwɛ video no ɛbaayɛ na ne mmɔfra aba deɛ kyerɛ sɛ asoɔden deɛ yɛmfa no kɔ a yɛngya wɔn ne ka mu kwadu yi a wɔn sɔle a wɔdi akyire yi abaayewa 12 years wode ne ka mu kwadu yɛ dɛn? Wode bɛrima yɛ dɛn? Wahyɛ mpena twe ase at the age of 12 years. Mo san mmarima sɛ ɛyi kraman bɛrima a wahu kraman baa na wodi wɔn akyi saa. Ɛyɛ dɛn nkwa na mogye wɔ wiase? Dɛn ɛna mogye? Yɛnyɛ mo dɛn biem? Maso dedenden mo maame mo bɛbrɛ wɔn bɛsa wɔn anim mfifire sɛnea ɛbɛyɛ a mobɛnya baabi papa de asi nso ɛsiane nika mu kwadu nti na mo ma mo awofoɔ brɛ nyinaa yɛ kwa. Ha, wei wɔ sɛ ah ɛwɔ sɛ yɛsesa ayi no koraa na yɛn sɛ sɛ wo maame hyɛw na sɛ wa wan wantoto nneɛma yie na wokɔ nyinsɛn anaasɛ wokɔyɛ w'abrabɔ basa na woantumi anwie sukuu a, ɛwɔ sɛ woyɛ adwuma na wotua ɔmo ka. Ɛwɔ sɛ saa na yɛyɛ no, yɛ punish wo paa na wohu sɛ yes, abrabɔ ne nna fam adɛn de biara na mmɔfra ɛna me ba anyem a wakɔ akɔyɛ sei. Ɛyɛ dɛn nko a de biara mma baa no mo ma mo maame mo ɛ ɛ ɛ ɔmo di yaw, ɔmo te yaw sɛ ɔmo num ɔmo ho koraa sɛ ɔmo wo mo adɛn. Ɛyɛ dɛn nko a na mo gye wɔ wiase? Yɛkasa a mo ntie. Wokɔyɛ dɛn wɔ bɛrima no fie? Wo maame ɛte asɔre dan mu 31st night, ɔte asɔre dan mu bɔ mpaeɛ sɛ abrabɔ no bɛkɔ so yie ama mo na wo nso wo wogye w'ani ɛwɔ park so. Abaayewa a wo maame kɔ asɔre a wobɛdi n'akyi akɔ no, wakɔ boa no abɔ mpaeɛ, moasu agu Nyame so sɛ ɔbɛma abrabɔ no a mobɔ no asi mo yie no, wo nso woda park so ɛna wogye gu mu. Afei yɛato mo na afei na wabɛyɛ yi woto nkra wɔmfa nyɛ dɛn? Ɔmfa nyɛ dɛn? Wodi nsɛmhunu saa na ɛyɛ ana adwene na ɛyɛ ana ɛwɔ saa berɛ na modi nsɛmhunu na mo adwene na ɛyɛ ana ɛwɔ. Mo so mokɔ sukuu nso, sukuu nimdeɛ no mo ne no abɔ nsa ho kyɛ sɛ momfa nyɛ hwee nti ɛwɔ sɛ motena fie. Wɔyɛ yɛde mo kɔ afuom a ɛmfasoɔ wɔ so na mokɔyɛ adwuma, mokɔdɔ a mfasoɔ wɔ so. Ɛho hia sɛ mokɔ akɔtena sukuu dan because ɛnɛ mmaayɛ aba, ɛnɛ nkwadaa aba no adwene ɔmo na ɔmo nso ɔmo kɔ sukuu, ɔmo kɔgye nteteɛ papa no, ɔmo koraa no ɔmo asɛe koraa sen yɛ nananom mpo. First no paa na ansa na bɛhu sɛ obi abaayewa wanyinsɛn no na yɛ nsɛm bebree, nanso ɛnɛ ayɛ common, obiara ɛmfa ne ho wanyinsɛn a nti ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ news? Ɛnyɛ news because nipa bebree awo a ɔmo nwareɛ nti ɛnyɛ news ɛma no. Ɔmfɛre sɛ wanyinsɛn no ɔde nam a wɔnni kunu. Woka hwee kyerɛ wɔn, ɔmo ntie na ɔmo sɛ ɔmo abrabɔ no saa. Abusua, mo mmiɛnfa wei mfa ntu yɛn ho fo. Awofoɔ binom nso sɛ mo mohu saa sign wei a, ɛyɛ a mo nso mo ntu ho anamɔ na mo ntena so ntwɛn sɛ ɛbɛgye nsɛm ansa na mo atu ho anamɔ. Wohu sɛ bɛrima bi bɛnbɛn wo ba baa na wahyɛ no yie. Woahwɛ no yie, sɛ ɛyɛ kwan to koraa na ade no bɛtu a, fa no tu kwan no nko nkɔtena baabi foforɔ. Because saa aberanteɛ no a ɔbembɛnbembɛn wo babaa no, ɛbɛwie akyire no na wasɛe n'abrabɔ de ama wo. Yɛmfa wei nyɛ afotuo mfa ntu yɛn ho fo, na yɛntu yɛn mma mmaa no nso fo. Aha na mede wo bɛsi. Dasɛnɛ, yɛbɛsan nso de ahyɛ mu wɔ ha biom. Like video no afei share na subscribe ma me din no sɛnea monim deda no ɛyɛ Nana Akosua Adepa ha nso da so ayɛ Emergency Ghana TV. Makra wo a na mada wo ase.